Ene eye Otumfour Ankobia Hene ene ni abrese krodomo a wahye na kotade a woche na ne bidi abede no se de di kan ka kire mo ne wo se yesoma santama ye wo se yesom kotoko hene se de nipa efiri mu a nipa ye wono a amane ewo mu no saa so na se nipa firi mu a amamre ne amane kwan so ewo mu eno nti enne eye Otumfour santa hene Ankobia hene ne wofa a obedi na ade ene na busua panyin mienu a won nyina akra koye no omabre mpoyie enu nti ne de eye baafo Ankobia ne nia brese krodom no woni Ankobia fakuru no enu nti anopai eye akomo omugina kono enu nti no hya akotade a okura no tuo a wo kire se senkote akrabo nkan enkone ba mo wu ebeko ahye enu nti asa wo sa pakemu a woda ni nyina kire ne bedia abedia esansa kane na nanu mu de asuo enua ene abota na chechera santene ntino ebenwu so bekọ asuo mu akwa ya amamre ni amane ewo mu omi yankosho na ne papa ene domi abra hene ena adankrenya mai hene
So did you just Chido, I'm going to that's what Even